mmoa wo because deɛ wobɛyɛ biara no wobɛgya hɔ. Nyame nhyira wo. Yɛba bɛdi nkɔmmɔ na yɛabobɔ nneɛma so ɛnɛ ntwi bosiako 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 bɔ ha ɛnɛ yɛabobɔ so me ɛɛ mrs bosiako yɛkyea wo sɛ wɔ fie ɛmi adom ho yɛ mrs fianko ɔnso wɔ fie mrs evangelist fianko wɔ fie nnɛ wɔtie bi nyame nhyira wo deɛ wodaadaa m sɛ ɔbɛba asɔre no ama a metumi ka nyame nhyira wo ɛna nɔpa yi linkema wo nua no ka kyɛn sɛ tam no so yɛbɛwoawoam ne adwidwam ne yɛkyɛm wɔ biaa wo nsa bɛka wo deɛ heaven deɛ yɛfa no asase so o wowie ansa na wakɔfa sɛ yɛ sɛ wowu wie a na fada atadeɛ ne fada baafoɔ wia nom ɛne pope john paul nom ne cardinalfoɔ no bɛbɔ mass ma wa wobɛkɔ heaven a woanya yɛbɔ bɔ geography kura bɛkɔ bonsam gyem wonim asakra wiase awie yɛ nkyɛ na ba nneɛma akɔ nyinaa di adanseɛ sɛ yesu kristo nsa ba bio nyame nhyira wo yɛbɔ mpaeɛ ɔdomfoɔ yɛde aseda a ɛni kabea ma wo din yɛhyira wo akamfo ɔma wo so pagya wo ɛfiri sɛ wo ne yɛadi ne yie owura nyɛ nnipa nyinaa na ɛnyɛ ne sɛ nea yɛnyɛ daabia wasɛm ne sɛ nyansa mfiri aseɛ ne sɛ nnipa bɛsuro mm. ma takrama na meyɛ nimdeɛ na yɛnom asɛm nyɛ woɔ nyɛ nufusuo ɛma yɛnka nnipa sɛm sɛ deɛ ɔfiri wo nam mu dua no twa deɛ aporɔ na deɛ ɔfiri wo mu dua no deɛ ɔtwa daa nkwa agya a wotumi ade nyinaa yɛ mesrɛ wo yɛyi nti sɛ yɛnka nnipa sɛm nti na aka kyerɛ sɛ yɛsɛ yɛ wokɔ woankɔ akyigyinafoɔ ne wo nkonkron no ɔmma na sɛ wo nkonkron no yɛba yɛn so a yɛbɛnya ahoɔden na yɛne wo nkonkron nyinaa bɔma yɛ w'adansedifoɔ woka kyerɛ asuafoɔ no sɛ wɔn nhyɛ aseɛ wɔ Jerusalem ɛbɛba abɛwie asase ano ne ne hɔ nyinaa ɛnɛ da yi yɛne ɛyɛ nkyerema a yɛbɛso asɛm a yɛn nso yɛdi ho adanseɛ wɔn nkonkron mesrɛ wo bɛka me ho ne yɛn nyinaa yɛ mmom ne yɛmpagya Christ na madom so na kyekyere wɔn awerɛ na madom so na pagye yɛgyina deɛ korɔn na nneɛma nyinaa wie pɛyɛ a yɛde aseda a ɛni kabea ɛbɛma wo din tumi baako pɛ na mpo asɛm ɛyɛ Satan nanso nyia ne yɛbɛbrɛ n'aseɛ wokaa sɛ wobɛpɛkyɛ no ɛwɔ yɛn nan ase nti ɛnim sɛ wodi ne so dada nkonimdi ayɛ wo dea wɔ Yesu din mu amen amen nyame nhyira wo baabi a wowɔ nyankopɔn nhyira ɔnyɛ ɔkɛse ɛnɛ yɛm sɛ last week nyinaa no na mekasa fa awareɛ ho mebobɔɔ nneɛma bi so na ɛtɔ da bi a obi frɛ me a no ɔsu na ano maa baako frɛ me ɛne da yaa wɔse sɔfo nti sɛ megyaa me yere a mɛkɔ bo nsɛm gyam ɔfrɛ me ne ɔka na meka kyɛn sɛ bɛrima awaregyaeɛ deɛ ɛso ne mfasoɔ nti sɛ ɔyere fom wo a ɔwɔ sɛ ɔhunu akwan a bɛfa so ne natena nna yɛdi nkɔmmɔ na nkɔmmɔdeɛ no bɛkɔ yie nyame nhyira wo wurade nyɛ ɔkɛse na ɔmpagya wo ɛmfiri adom mu nkɔ adom mu nyame nhyira wo mehyɛ aseɛ kyerɛ sɛ awareɛ nyame na hyehyɛeɛ awareɛ yɛn awurade yesu ɛna hyehyɛeɛ ɔhyehyɛ awareɛ mmerɛ ɔbɔ adam nkoa genesis genesis chapter 1 verse 26 ɔka asɛm bi ɔse moma yɛmmɔ nipa sɛ yɛn nsa so ne yɛn suban ɔtete dɔteɛ de nwene nipa ɔbɔɔ nneɛma nyinaa wie no ɔde nahɔto nipa so ne mfe mpadeɛ de nwene if ɛde ma onipa sɛ ɔma ne sɛ so boafoɔ nti awareɛ no nyɛ nipa ɛna hyehyɛeɛ ɛna ɛnyɛ buroni bia na ɛtena ase bɔɔ kɔmputa ɛde awareɛ baeɛ ɛyɛ ɔno awurade no nko a ɛna hyehyɛeɛ nti mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ na ɛkura ɛnyinasoɔ nan ɛkura nyinasoɔ nan na saa nyinasoɔ nan no yɛkyɛ mu yɛka mu mmiɛnsa na deɛ aka yi na mpɛ sɛ yɛba soɔ ɛɛ mekyerɛ sɛ awareɛ ɛyɛ ɔman foforɔ sɛ wonya nware yɛ wonya nwura ɔman no mu ɛna ɛnyɛ sɛdeɛ mpena twe teɛ ɛna awareɛ teɛ. Nyɛ sɛdeɛ mpena twe ɛteɛ ɛna awareɛ teɛ. Nti yɛwo sɛ sɛdeɛ wosi twe mpena no saa na awareɛ teɛ a difference wom. Difference wom. Deɛ asɛm no ye. Awurade ani gye awareɛ ho. Mpena twe yɛ musubɔ. Ɛyɛ bɔne kɛseɛ. Ebi se me girlfriend, ebi se me fiancé, ebi se me chick. Na me ma tena ase ahunu sɛ ne nyinaa nyɛ nokorɛ. Ɔbea no a bɛtumi ne ɔfriend adi adi bɔne. Nti sɛdeɛ obi wɔ prayer partner na obi wɔ ɛɛ yɛka ne sɛ ɛɛ wɔyɛ partner business partner no saa na mpɛntwe nso mema to ne din mesi afrɛ no sin partner bɔne anyɔnkofa obi a wone ne di bɔne bom sin partner ɛno yɛ mea me borɔfo a makreti nti aberante a mesrɛ wo obi a ne ne di bɔne bom wone ne twe mpena bom that is sin partner de wokaka me friend deɛ wontumi ne wo friend ni bɔne ɛnyɛ nokorɛ deɛ asɛm no ye nti awareɛ wɔ hɔ yi nyame na ɛhyehyɛeɛ na mekyerɛ wo sɛ yɛwɔ awareɛ level wonya wuram yɛyɛ ɔho adeɛ pɛ deɛ di kan ɛne sɛ woatɔn fa ahodie wonya ware yɛ yɛyɛ ɔba ho adeɛ wie pɛ mo mmienu nyinaa bɛrima tɔn ne fa ahodie ɔbaa tɔn ne deɛ wone ho bio amen nyɛ deɛ ɔpɛ na wobɛtumi ayɛ bio nti awareɛ deɛ ɛhyɛ aseɛ no no deɛ ɛna mekyerɛkyerɛ ma nnipa te aseɛ sɛ yɛwɔ awareɛ nyinasoɔ nan yɛwɔ mfempadeɛ no ayɛ koro pɛ but satan ayi tere abɛka ho nipadua nso yɛ koro pɛ satan de tere abɛka ho nti wohwɛ mu no wayi wo deɛ ɛno na bebree choose wrong choice na ɛnyɛ choose wrong choice nso a ɛdi w'anim to de sɛ wobɛwuo nsesa no mistake ni sɛ yɛmmisa wɔn ne deɛ ɔnwene nipa no ɔno nko ara n'anim bɛrima koro a wɔyi wo ɔbaa firi ne mfe ɛne wo ɔbaa koro a wɔyi ne firi wo bɛrima mfe nti sɛ woma w'ani atɛtɛ w'ani kɔsua akari ababaawa ma wa wobɛtwa wrong meat saa nso na ahwɛ tenten gram w'ani kɔsua tusu bɛrima ma wa wobɛtwa wrong meat yɛwɔ obi wɔ hɔ a wadi aburokyerɛ akyi ma ne kunu a wawaa no bɛrima no te Canada Britain Germany Holland America 25 years ni ɔmae yɛ sɛ wɔnam mpaebɔ so sɛ yɛmmɔ ne kunu mmra nso ɔyɛ too late wade aseɛ obi de bɛto m'anim nti sɔfo sɛ bɛbaa no akɔtena aburokyerɛ more than bɛyɛ 15 years ɔma megyaa no ɛnyɛ wogyaa no te asɛm no ye ade a me mede bible mɛ study bible ɛne mmea ma experience wɔanya bible ɔyɛ mmea ma dwene ɛne sɛ bɛrima bɛware wo ɔbaa na wanka no kora nkyerɛ wo sɛ ne bɛrima ni hɔ ne bɛrima wu wanka nkyerɛ wo sɛ ne bɛrima wu na ɔne ne bɛkɔ ɛdam na ɔntumi nyɛ hwee mo mmienu nyinaa mo yɛ mmaa mmienu ɛno deɛ awaregyeɛ yɛ tumi ba ɛno yɛ mmea ma dwen nyɛ atwerɛsɛm na ebi awurade nso bɛtumi ama yɛ nokwafoɔ nyɛ sɛ bi a wɔne no atena wo bɛyɛ sɛ mfeɛ mmienu mfeɛ mmiɛnsa ɛna ne bɛrima no abɛwu wɔ kwan mu nyɛ no bi ɔno ara nim sɛ wo bɛte nipa wo ahodwan na kwaku nware kwaku nware na ɔde ahopepere abɛso pɛ ɔde aseɛ ɛna waware wo ɛkɔduru dam afei adeɛ na adum yi ɛne akɔ so yɛtumi kɔ ɛno deɛ ɛme ama adwene o menka sɛ yɛ bible na waka sɛ sɔfoɔ awia kora se na sɛ wo ne ne te afe mfeɛ mmienu mfeɛ mmiɛnsa na bɛma no ho dwodwo a yɛnyaa no yɛnyaa no ɔsɛ ɔboa no kɔsi sɛ ɔbɛnya aduro bi ayɔ ma ne ho atɔ no na antɔ no nso atena ho bible anka sɛ ahodwodwoɔ ɛma awaregyaeɛ ba nyame nhyira w'ani na anyɛ nso bɛfa nsa wobɛdidi bɛdidi ɛno saa no wode wo nam nyame nhyira enti mekyerɛ biribi sɛ awareɛ no mu no yɛwɔ pillars four. Excellent deɛ Nyame na atu so ayɛ deɛ bɛn ama wo. Ɛno yɛ excellent. Biribiara kɔ yie, biribiara kɔ kama. Na mpo ɔdɔ wɔm meyi nneɛma nan bi de baa mu. Ɔdɔ hyɛm, anidahɔ ɛwɔm. Mesan kyerɛ biribi sɛ cover your wife and your husband's nakedness. Ɛno nso wɔm. Wate ase ɛna ɛɛ wɔde sɛn mekyerɛ biribi trust ɛnso hyɛm nneɛma nan mewie yɛ mesan bɛbɔɔ so rape ɛgyina wɔn ɔbaa ɛna body gyina wɔn bɛrima rape ɛgyina wɔn ɔbaa na body no gyina wɔn bɛrima nti rape a yɛde no bɛhyɛ body a anya ne diem ɔhiham akɔde sɛ yɛakɔ titi kɔbɔ adwant yɛsɛ yɛde kɔhyɛ lankurisa diem wonam hɔ na fira tɔ konkurowu na kaa no abu afa so nti sɛ ɔbaa bi akɔware bɛrima anya ne kunu wɔno akɔtwu so na wakɔ hiham a ɔbig problem ɔbaa no bɛso saa kɔsi so ɔbɛwuo ɛno na ɛtumi de dam yareɛ hypertension ne adeade no de abrɛw because da bia wodwene bɛrima ne mpɛw wɔtumi yɛ ɔnom dii ne wabusa saa na wabusuafo apo wonkɔ kurom ɛyɛ meyɛ sɛ ɔbɛwu na mewu yɛ wobɛde dam ha porɔ wɔde aseɛ ɔmu ɔdwɔdwɔ ba ne ɔbɛdwom ɔmfa ne nina akyi nkɔ baabiaa ɔmu adeɛ bi anu a woyɛ no ɔyɛ no fɛ ɔbɛka ho asɛm ɔbɛdu ɔbɛka ho asɛm akyerɛ nam fofoɔ nti ne nam fofoɔ kora mu wone nam n'ani so ɔbɛtumi de ɔba abɛfie ne nabɛda no apamo wobie wa no ɔbɛbo wade aseɛ adaama wo sɛ bɛrima no bra ne ho asɛ na yɛ berɛ a ne ho paapaa no ɔni sika na ɔn sɛ bi hyɛ wabɔ soom na ɔbɛpa deɛ ɛne ɔbɛyɛ ɔbɛtena fie bɛyɛ 3 days na wadi nkɔmmɔ ɔnya gye wie a wɔn na ɛkorɔ no te asɛm no ye mekyerɛkyerɛ mu de kyerɛ wo mewie na meba mfempadeɛ a ɛboro honam so. That is the third one. Ɔba a wɔyɛ higher than man, high class lady a wɔyɛ higher than man. Ɔdɔ no bɛrima no dɔ no ama no bu so bɛtɛ ɔbaa no mu bɛrima no ɔnenam no soro. Te asɛm no ye ɔtumi ma anom aduro wu ɔtumi yɛ ɔde ne ɔbu sɛ sɛ boa na meboa wo na wonyɛ bɛsɛ wonyɛ type ne me wawodi adanseɛ sɛ nyɛ ɔso baa ne me ɛyɛ mmoa na meboa obi obi bɛhwɛ wa obi bɛhwɛ ɔbaa no a woyɛ mbirim da biara wo tetɛ ampa o bɛwo no ba ɔtumi boro bosome so a n'akatua nyinaa ɔbaa no bɛgye ɔbaa no bɛgye ɔbaa no boro no so na ne type saa ɔbaa no ɔne nam night clubs ɔne MPs, regional ministers, high class na wɔn sika wɔn wɔn mu ɔtumi de du atam wɔtumi kura tumi wɛn di wɔ sɛ na wodi aduro na ware mi a mɛ num ho sɛ na akora sɛ mɛ kɔdɔn sɛ ne mi na na mɛ ah na akora mɛ num ho sɛ mɛ ware yɛ ɛno saa na asɔfoɔ no bi wɔ hɔ bi atwa saa o asɔfoɔ no bi su su ɛnam kura no wɔtumi pa kyɛw bansi firim so wɔn sɛ sɔfo yi fifɛli fifɛli ebi wɔ ano ade akɔfa ne house girl na ɔbaa na saa bɔ ne dede mo sɔre a mo sɛ mi na mi nyɛ wɔn sɛ ɔte ɔne house girl na etwi soɔ nso ɔboa ɔmaa bebree wɔ hɔ a ɔbɛmu a yɛsɛ gyimifoɔ no wobɛsi asi ne pants ɔbɛtae pants no agu adeɛ no aka sɛ wosɔre aso dɔ me sɔre aso dɔ me ɛnɛ deɛ sɛ nneɛma wokora yɛ ɔdɛ sɛ na wɔkasa ho ɛyɛ ɔdɛ sɛ na deɛ ɔyere akasa ho asa afrɛ omi wura ei na nkyɛ so wakum fimpadeɛ aboro so no no ɛna ɔne ne ɔne ne boyfriend bɛbɛ fie sa abɛgye hɔ sika ma boyfriend no atɔ petrol agu ne kaa mu ada ɔbɛma akɔ ama ne na da na kyɛ sɛ bosome aso ɔbɛgye sika no owie aka kyerɛ sɛ mente apɔ me honam nyinaa yɛ meya mesrɛ wa mfa dwo nso nhwie mu ma me ɛna deɛ nka twitwi adwaeɛ ɔmaame a yɛasɔre ntam mo nso ani agye. Na deɛ ɔbaa no akasa ho ɔsi kɔtwitwa ahwɛ bɛma bi brɛ obi kura tamaduro mese ba bi wɔ hɔ a wɔde ka bɛba bɛgu so owia no wɔsɛ agya o wia no agya o obi kum fempadeɛ ɛno no na last one na fɛn na mene wobɛdi ho nkɔmmɔ ɛyɛ adeɛ a ɛhu ɛgya last one ɛyɛ dangerous ɛyɛ fire to fire ɛno yɛ two masters a running one ship ɔbaa no yɛ captain bɛrima no yɛ captain in the house fempadeɛ no yɛ great ɛna bɔde yɛ great obi nkɔnka ne nyɔnko two masters wade aseɛ ɛno nso mpadeɛ a ɛkye bɔde nom ɛni tɛnen ɛni tɛnen bɔde no ho kyere no na nso mpadeɛ no nso ho yɛ deɛ bɛyɛ ɛkyere no ɛni tɛnen ma ha da practical life na mede kasa kyerɛ wo tí asɛm no ye ɛno yɛ two masters in the house or two captains in the one ship or one boat uh, dangerous amen ɛno na sɛ wɔhwɛ tv a ɔhwɛ tv tra a wɔba ano ade nsa bɔ wɔ so na ɔde ato maturo wɔsɛ masa ɛde nkwasi asɛm na ayɛ no ɔno nso so adwuma ɔno a na hyɛm bɔn sɛ wɔn tumi sa dɛm hɔ nneɛma nyinaa na wɔn nyinaa sa atena ase kyerɛ sɛ wɔn tumi sɛe dam hɔ nneɛma wɔn wia na wɔn asa atena ase kyerɛ sɛ mo ye two masters obiara captain in the house ɔbaa mu bɛrima bɛrima mu ɔbaa wɔn tumi kotwi kotokuro nyina kyerɛ sɛ mo ye two masters. Bɛrima fa mpena ɔbaa nso bɛfa mpena bɛrima tumi ka sɛ asanto awo yɛ amɛkum wɔsɛ na wokora deɛ ɔda me nsɛm na ano nka me poison na mehwɛ wa na ayɛ mmɔbɔ two masters te asɛm no yi nti saa wareɛ no hɛ ɛmfiri nyame o two masters no one ɛkurukum ko da biaa ekuro kum ko pirapira bi ebi di dam tasɛm ni ye two masters in the house sɛ sɛ awareɛ bi kɔ soɔ system no mu a wɔn nyinaa yɛ the same class deɛ obi mmara ne ho ase na obi nso nnɔ obi. Boss FM. Obi mmara ne ho ase na obi nso nnɔ obi. Wɔn nyinaa pa. Wɔyɛ aseɛ yɛnhu deɛ ɔna wuru fie hɔ. Nti saa nipa no sɛ house boy wɔ fie hɔ a ɔtaa dwane. Kɔsɛ wɔatumi sofra no kɔ akɔbira kɔsɛ nsuo bira ma wakɔ abaakɔ nso so kɔto gate no mu. Ɔyɛ nso ɔdan n'ani akɔto gate no baa sɛ ah deɛ asɛm a meka kyerɛ wo ɔsɛ asase bi ɔsɛ hei kɔkɔ kɔkɔ sɛ nsuo bira m ɔno nso so kɔkɔ to gate no mu afei aka nsisɛ mu afei na ɔde nsa gu ne ti two masters mese efie a wɔn asie no ntɔkwa tumi mu wɔn de gya to fie no mu na wɔn ahyɛ no na wɔn ahyɛ no kyerɛsɛm ni obiara wɔ ne gangs two masters nti adeɛ baako a master di a mahunu sɛ awareɛ bi a ɛmfiri nyame no there is a problem in the marriage there is a problem in the marriage na mena meka sɛ mese ampena twe awareɛ ɛde ɔyɛ na na ɛba ɛde ɔhaw me ne ɔbaa ne tena hunu n'adwene ansa na ma waa no wohunu ɔbaa adwene nsi da after ɔkora woware wie a kyɛ sɛ woware wie a ɛnyɛ da woware na ade hunu ɛbɛsɛ bɛsɛ mfie num na kora yi na bɛrima nso deɛ kora yi bọ́sọ̀ bẹ ẹ sẹ na náà teɛ na nka ɔnka nkyerɛ wɔ ha se no ɔɔ mfeɛ dunum na kura yi ame nti mepɛ sɛ ɛnɛ tiefoɔ mu tie ne yie ɛna awareɛ bi kɔ so two curtains ɛna awareɛ ɔbaa ne se. ɔma kwan ma bɛrima no mfa no so ɛna bɛrima no nso so ɔbɛkyerɛ no ma ɛma se bɛkyerɛ baa no te da bi agya wɔm ɛfie a wɔn akɔ han awarefoɔ pii wɔ hɔ nso wɔn nko da bi apata wɔn ntɔkwa saa awareɛ no yɛ awareɛ da bi a yɛdi wɔn asɛm da bi a yɛdi wɔn asɛm da bi a yɛgya awareɛ wɔn sɛ mi nwa obio wɔn sɛ mi nwa obio da bi a wɔn gyae da bi a yɛdi wɔn asɛm. Te asɛm no ye. Mepɛ sɛ wohunu sɛ aware a wote ho no is not from God. Ɛyɛ woa na apekeyɛ. Te Awurade nsa nim. Te asɛm no ye. Awurade nsa nim. Nti ɛba saa na saa nipa no mmienu no obi apɛ kwan a ɔbɛfa so aprɛse ne yɔnko down. Deɛ ɔde ne yɔnko nam bosom so. Deɛ ɔde ne yɔnko so nam adiifoɔ atorofoɔ so. Deɛ ɔde ne yɔnko kɔ nsamanfrɛ. Wɔde aseɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛkɔ fam wɔde wɔyɛ toktok. Sɛ asɛm no ye. Ɔbaa no nya bɛrima no ɔbɛwia no. Bɛrima no nso nya baa no ɔde bɛsi no. Wɔn nyini mmom. Wɔn nni nkɔmmɔ mmom. Wɔn ntumi ntra ase. 15 minutes sɛ ɔmo hwɛ tv da ɔmo ntumi asɛm no ye pɛ mɛ ɔmo ntumi wɔ aloboa sɛ mmienu foro kaa one car wɔn ti front wɔn na atwi ne wɔn atumi aka kaa na akɔ akɔ dabi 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 ɔwɔ sɛ baako si kwan mu. No. Because wɔn nyina mesi baako tumi pɛri sɛ stia no mesi gyina na sɛ yɛde bɛbɔ kaa no mu kyɛ wɔ sɛ ɔgyina na ɔsi fam asɛm ni saa nipa no wɔtumi kɔ baabi na ɔkaka kɔ bɛɛ so meware bɛrima bi na bɛrima deɛ ɔnyɛ me kunu ɔyɛ me bɔ nsam owura ɛkwan bɛyɛ na abɛfa so abɛku no ama me meware ɔbaa bi ɔbaa no yɛ me bɔ nsam tí asɛm no yɛ o ɛkwan bɛyɛ na abɛfa so ɔbaa no bɛfiri hɔ obi tumi ka ɛne ɛfo ɔbaa bɛfa no wɔ dɛm wɔn bɛpie so ɔno ara na bɛgya mm ɔbɛba abɛpie so sɛ ɔfo ɔbaa foforɔ aboro ɔbaa no ɛde abaa hwiw tirim ɔbɛsa ayɛ ka wɔ da ɔno nso aka kyerɛ sɛ ɔno nso bɛyɛ obi two masters sɛ asɛm no ye nneɛma bi kɔ so a a dangerous a dangerous in the marriage now this is the fourth akyem nti woatena ase busa wo sɛ wawareɛ yɛ excellent anaasɛ woyɛ ɔbaa wo hihia ɔbɔ de num Boss FM. Anaasɛ woyɛ bɛrima a ɔbaa no boro wo so. Anaasɛ two captains ɛna mo mo run one boat. Ɛno ne asɛm no. Bi wɔ hɔ bɛrima no maame tumi ba kwaku ɔbɛyi ɔbɛku o ɔsɛ mɛ ɛne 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 ɛka so ɔno na ɛbɛwuo kyɛ sɛ ɛhu wɔn awareɛ no wan area mu hɔ obi ato mpa hwi obi ato no pum obi abɛto no pum because ɔba nkɔ fam na bɛrima nso nyɛ adeɛ bɛn nkɔ fam that marriage ɛyɛ marriage a evil spirit ɛna kura mu ada sɛ ɔbaa no spirit bi ware no ne bɛrima nso spirit bi ware no nti that spirit no ɛna catch fire that spirit no na catch fire he fight sɛ ɔbaa no hunu bɛrima no anim a na ne ho yɛ no hii Otumi ka sɛ me koraa me kyɛ sɛ me kunu nya me hwee koraa no a na ne ho yɛ m'ahi asɛ asɛ me nto no adu. Menim sɔfo bi ne yere adi kɔdi nkɔmmɔ kyerɛ obi sɛ obi de sika bɛgya me sɔfo me kun sɛ memfa sika ɔmfa sika no nsie menni wɔ hɔ bi na mpɛ sɛ nka mekum me kunu na mfa sika no. Sɛ nka me poison no na nka mefa sika no. Nti asɛm hia o. Ɛna nipa no adamfo bɛka kyerɛ sɔfo no. So adeɛ bi kɔ so wɔ system yi mu a mese sɛ woamma awurade ankyerɛ wo kwan bible sɛ obiara a wɔsoro awurade no ɔbɛkyerɛ ne kwan a wanya deɛ bɛn wɔmfa so. But look at you. Wɔnhyɛ ade bɛhyɛ bɛyie sɛ ɔmaame bɛyie na ɔde yɛ wo. But woyɛ nyame si nkyɛn. Ɛna at times yɛn asɔfo no nso yɛma nsɔre ma nya problem. Ti asɛm no ye. Ɔmmɔ mpaeɛ ɔhwɛ asɔreba no na ho keka wɔ so adi ɔfata ɔfa. Aka ne kɔ akɔwɔ mu ɔno ɔda ne deɛ ho adwodwo no ho. Mese marriage ɛkɔ so a ɛma nipa bebree ɛwu wabere kora ne taama nso. Ɛwu wabere kora ne taama nso. Ɛ yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ a mese ɛnɛ wɔn a anya accident wɔn a ayɛ kɔrɛnhyɛfoɔ ne nam kurom wɔn a yɛabrabɔ sɛe ɛfam bi gyina awareɛ na meka nokorɛ nkyerɛ wo meka nokorɛ ɛna meka nokorɛ de akyerɛ wo mese saa ɔbaa no a wɔne kikirikiri wɔne ɔbarima foforɔ bɛnyem na ɔbɛwo ato no so wohwɛ akwadaa no anim a wɔnsɛ wo na ti kɔ gya ɔde bibia ni akwadaa no ho a wɔsɛ wɔ saa wareɛ no wɔn tumi bɔ dua bosome bi wɔn bɔ mmiɛnsa ɔbaa no de gye bama ne bama no so de agye no na wɔn tete hɔ na wɔn nyinaa ama no na wɔn kɔ antoa so ne akɔda no ne yɛsa abɛtena ase duabɔ nko a duabɔ nko me se saa wareɛ no akyim. It's not from God, it's from Satan. Satan na di tintiban wɔ mu. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo. Na deɛ wɔ mu ne sɛ sɛsɛ no ka bɔn sɛ obi te ɔno ayɛ din. Ɔyɛ din ahyɛseɛ no ɔhunu yɛ no behavior bɛrima no behave kyerɛ nanka wɔ so ɔtwa so. Wade aseɛ nso still wɔde ne tiri kɔwura mu. Hwɛ sɛ obi kɔyɛ wedding na adeɛ abɛkye ma no akɔyɛ wedding na bɛrima no kaa sɛ ɔmmerɛ fie wankɔ nti na nanɔpa no na bɛrima no soma no sɛ ɔkɔ soma sɛ yɛnkɔfrɛ no mmra. Ɔbaeɛ ɔwura dɛm na bɛrima no hwi ne sum ada na mfrɛ wo no wama nti nka wei no nka wɔ ne kwankora sɛ wɔhwi mu ma no na ɔba no nso kɔm. Wɔsɛ wowie university, me nso mawie university, you can't slap me. Afei wɔn nyinaa seresere ahyɛ wɔn coat na wɔn akɔyɛ wedding. Ɛnɛ gya paa gya, ɛgya paa, ɛgya paa. Boss FM. Tí a sẹ́mi nìyẹ, ɛnɛ dɔkta bi ne ne yere, ne yere ne yɛ nurse na ɔno amu yɛ dɔkta. Mese ɛ just every day fire nti doctor n'ankasa no ɔpa resign. Ɔtwerɛ wrong medicine nko a kɔsɛ da bia n'adwene keka bom, da bia n'adwene keka bom. Nti adeɛ baako a ma steady a ma hunu ɛne sɛ yɛmfa nsuohyɛ mmienu nware o. Wopɛ sɛ wodware a nyɛ nsuohyɛ mmienu ne yɛde dware. Wonoa nsuo no ma no yɛ hye a na wanya nsuo nwunu a ade bɛfra nsuohyɛ no mu. Wade aseɛ? Nti sɛ yere ne n'ani so bɛyɛ hye a ɛwɔ sɛ ekunu ɛyɛ bɛrima a ɔdwoɔ. Amen. Sɛ kunu ne n'ani so bɛyɛ hye a ɛwɔ sɛ yɛnyɛ ɔbaa a ɔdwoɔ. Wade aseɛ? Na ma wɔn atumi afra abɔ bra ma wɔn mma bɛyɛ ɛɛ yɛka ne sɛ nipa titiriw. Amen. Mepatɛ wate deɛ mekyerɛ no. Nti sɛ nsuohyia mmienu wo so wode bɛfra adware a you be in trouble in your body. Wo nyina bɛworɔ. Yɛmfa nsuohyia mmienu nnware. Te asɛm no ye. But now ebinom deɛ deɛ wɔyɛ huru tututu na wɔyɛ huru tutu ne yɛhwie gu bucket mu. Fa dware. Ɛyɛ dangerous. Nti last na meka sɛ mesɛ as a youth sɛ wobɛware a ɛma obi ntusu yere ma wo ɛma obi ntusu kunu ma wo be very careful ɛnfa position bi sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ me deken nti ma nware a yɛnyɛ me deken nti no yɛakyerɛ ma ɔbaa bi mɛware no you are fool ɛnfa dekenship nkɔware wabere kora ɛnyɛ vision Marriage ɛyɛ vision ahead. If you don't have a marriage vision, stop it. Prepare yourself before marriage. Ɔsɛ ɔboa wo ho ansa na abɛware a wayɛ dɛn waware. Hyehyɛ nneɛma totɔ nneɛma yie na nyɛ vision ahead. Hunu sɛ mepɛ sɛ meware. Wade ase ɛno yɛ wo vision. Ɛmu obi mpusu sɛ kwaku wanyini nti ware wɔn nsu mu nkɔto problem mu. Nsu a yɛsusu a yɛhunu bi wɔ hɔ a ne akɔtwe girl bi abrɛ wo kwaku wɔ deɛ ka biribi kyerɛ no wano awu paa ɔgyimi paa wano mmɔ nnwom ka biribi kyerɛ no deɛ wagyimi ka biribi kyerɛ no ma nnɛ wawo wate deɛ mekyerɛ no ase obi wɔ a wohyɛ da ne ɛde ɔbaa no abɛwura hɔ wɔde yɛ no biribi a wɔntumi anyɛ hwee a wonyɛ obiara yɛne nante bio wɔn sɛ girl no nso abɛtena wo nkyɛn because yɛ pollute no adwene wate aseɛ nti ma obi mpursue into trouble ɛyɛ mepɛ sɛ meware me me ara na mepɛ sɛ meware wate aseɛ nti mepɛ sɛ meware no you need ɛhia nhyehyɛeɛ ɛwɔ sɛ ɛnyɛ ba ma adwene mu na meka sɛ mepɛ sɛ meware a the better issue ni ɛyɛ prayer ɛwɔ sɛ me communication between me and my creator is so important there is no need so sɛ metu so wɔ baa bi so ɔbaa wɔ mebɔ ne ho mpaeɛ wodɔ nya kɔwura ne mu a hɛ wommɔ mpaeɛ hunu ade bɔne da mpanimfoɔ se deɛ wɔne soɔ ne yɛde kɔ daeɛ mu wodɔ no no wommɔ mpaeɛ hunu ade bɔne wobɛbɔ mpaeɛ bia na ne gyina frawa mu wobɛbɔ mpaeɛ bia na afe n'ano wobɛbɔ mpaeɛ na wote ahwene wɔ sɔɔ mu wobɛbɔ mpaeɛ na mote Mercedes Benz mu kyɛ sɛ nyɛ deɛ wobɛhu ne sɛ nti don't choose one ɛnyi obia sɛ wei mebɔ ne ho mpaeɛ because deɛ wowɔ ani kari na woyiyɛ deɛ w'ani kari deɛ ɛfɛ na akɔ choose yɛ ebi nso a wo deɛ nyɛ fɛ madamfo bi ware nkɔkɔɔ maame kɔ bi akyɛ asɛm a meka akyɛ paa mentis maame kɔ bi ɔfrɛ me kwasi ɛm sɛ yɛsɛ ɔsɛ mpɛ sɛ meware na mekɔ bie mekɔhunu ne yere no I was shock wɔyɛ bafan wɔbɔ man paa o tẹsí kwasi wei na awurade ayi ama mi na mi sɛ ayi mi yam sɛ mi mi yam sɛ okay sɛ awurade na ayi ama o deɛ is better ɛnna wɔyɛ bafan nso ɔte anifirafoɔ ani wɔn na ama brɔda na ayɛ haya wɔyɛ aseɛ nti deɛ awurade ayi ayi ma no is so better than deɛ wɔn wɔ ni akari ayɛ dɛn ama wo kò satan na ɛde wɔn abɛgyina hɔ sɛ choose one satan na ɛde abɛgyina hɔ sɛ choose one nti job se mema ada na wɔsɛ mede m'ani kari ababaa anaa mede m'ani kari aberanteɛ be very careful nti awareɛ nkasa no mese mo a monya nware yɛ privilege to mo ɛmo obia mpusiw ɛna madamfo bi adi ne ho adanseɛ wɔsi wɔyɛ good you are complete fool madamfo bi adi ne ho adanseɛ wɔne nate daa baako mokɔtena daa baako a na abɛhu nipa no suban sɛ obi dware ɛhyɛ ataadeɛ keka hyɛ ma nka nkyerɛm sɛ wɔyɛ neat ama ka nkyerɛm sɛ wɔyɛ neat so ɔhyɛ ataadeɛ abɔ belt akeka hyɛm ɛnunu ne tirim nti wɔyɛ neat ohu asere ɛne ne ntena fie na hwɛ hwɛ fie hwɛ ne dɛm hwɛ ne mpaboa hyɛ no ebi kura wɔ nwae perfume na ɔde huahua ne ho wɔsɛ ɔyɛ neat wakeka ataadeɛ ahyɛ mu nti te asɛm no ye mo bia mpusu ɔbaa anaa barima mma wo akɔsoa bɔga bi wɔ Germany ɔse me nware ma no na mepɛ sɛ nka abɛware wo nso ɔse pee te asɛm no ye wonim ebi a wɔpɛ mmaa na wafa mmaa no saa ma sɛ sɛ wɔhunu deɛ wɔsɔ waa no ɛna ɔto aba Ghana. Na wokɔduru hɔ a na abɛhu sɛ yes sɛ aya sɛ ɛhyehye. Te asɛm no ye. Nti ma obia mposiw mo after wo maame ɛne wo papa wo sɔfo wo dekin ɛda mo obia nkɔyi baa ma wo. Ɛnyɛ between you and God. Don't reject God in your marriage. Ɛnfa kwan a ebinom fa so a ɛnsi wɔn yie. Gyeme so ame. Mese yɛwɔ asɔfoɔ bi wɔ hɔ a kɔn bɛkɔ so ayɛ so powerful but awareɛ ma wɔn press down. Saa na ɛwɔ mmaa bi wɔ hɔ a nkɛnɛ katenkɔm akora mfa wɔn ho nye. Nkɛnɛ nkɔm yɛ so powerful ladies a nkɔm bɛtumi ama bubuafoɔ emu mu nyinaa kasa nso marriage nti John chapter 1 wɔn hunu baabi a ɛwɔ no a. Meka nyame so no kora kyerɛ wo nti as a youth be very careful. Mese ɛnyɛ mo obi nkotu so ma wo. Akɔsoa uh, brother bi abɛfia so ɔbɛsrɛ wo ɛde ama ne berɛ aware na waka kyerɛ no sɛ brother bɛn sɛ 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 so ka kyerɛ papa straight sɛ menyame a mesom no nya nyi ma sotire sɛ wɔde barima bi bra me gyeme so ame kɔ so a communicate na pɛ de obi si w'ani so te sɛ Eliezer mmerɛ a Abraham ka so ɔnkɔ ware mmerɛ no no wɔnim ɔbaa no but Eliezer asked God direction. Yes. He prayed to God. That communication is so better. He prayed to God, Lord, lead me and guide me. Choose the right partner to me. Mommy, the right choice. You better me Isaac Abatla. Wɔn sɛ deɛ sitiɛ. Awurade mesrɛ wo, barima a ɔbɛsɛ nsuo ama manom, ɔba a ɔbɛsɛ nsuo ama nom, na ɔsɛ nsuo ama funu mu anom no, ma ɔnyɛ me masta ne yere nko a, me ba no nko a yere, ɛna ma ɔnyɛ saa adeɛ no. Ama aba abura no nyinaa ama Eliezer nsuo no bi. Ɔnte Rebecca. Gyeme so amen. Ɔnte Rebecca alone. Nti wobɛtumi de biribi asi w'ani so. Ti asɛm no ye. Sɛ Awurade, ɔbaa ma ɛnyɛ between you and God. Ɔbaa wɔyɛ me yere no, ma menhunu biribi sei. Me sign ni, me code ni. What you say? That is your secret code between you and God. Between you and God alone. Amen. Amen. Wei deɛ ohun no nkwankyɛn a ɛgɛ ho afɛ paa o. Wogyina so wei deɛ 207 nyame nso ɔbɔ nipa o na wastate na atwe no akɔtena ne fie sɛ ne suban te sɛn sɛ honhom bɛn na tene mu. Nti da bia meka biribi sɛ every Christian be very careful about the marriage because so many nipa bebree wɔ hɔ a I tell you sɛ awareɛ de wɔn bɛkɔ bu nsɛm gyem wareɛ de mese obi deɛ meka yi deɛ akyi mu yi ɛno nti wɔn mmienu nyinaa gya asɔre wɔn mmienu nyinaa gya asɔre because wɔn ho afo asɔfo dabi asɔfo si nkonnwa ɛko wɔn asɛm sɔfo sɛ wobɛgye ɔbaa no akyi di a ɛne asɔre no mɛgya ɔbaa no nso sɛ sɔfo mɛka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ adwene sɛ wobɛdi kwakoma ɛno akyi di a ɛne asɔre no wayi me afiri mu Boss FM. wɔn agya te fie now asɛ sɛ ato nnutuo nnutuo wɔwire wɔfiri nyame mu wɔfiri mu tí asɛm ni yɛ nti every Christian listen to this words prepare yourself before marriage wọ́n yà sẹ́ ẹ̀yẹ́ bá ọtí nsọ ọba wari ẹ̀yẹ́ sẹ́ mẹpẹ sẹ́ mẹ wari náà ni wọ́n si kwan so náà akọ wari wọ́n yà bẹ́ẹ̀ nantwie amen ọ̀sẹ̀ number one wọ́n hyɛ wọ́n adwuma a woyɛ wọ́n income a woyɛ no every month. Number two, baabi a wote accommodation because barima bɛgya n'agya ne ne na na ɔde ne ho akɔbɔ ne yere ho na ɔmo mmienu ayɛ honam korɔ nti barima bɛfiri fie na ɔmo akɔbɔ ɔmo sese different generation na mo bɛkyekyere amen ɔwate deɛ mekyerɛ no ase sɛ ɔware yere na ade ne tena abusua fie a yɛde ne yɛ akoa. woyɛ woyɛ kunu na akɔtena ɔbaa abusua fie a wo nso wokɔyɛ akoa. Bɛbɔ kɔhoma ma hwene mu nwi nyina tu. Ti asɛm no yɛ o. Mepɛ sɛ anɔpa yi wotumi sese wowɔ baabi a woware a wo ne wo yere bɛda. Ɛno yɛ one. Wo income two. Gyeme so ame. Woaboa wo ho. Yɛwɔ nneɛma nneɛma bi wɔ hɔnom a nyɛ sɛ wobɛware awie na afei na abɛtɔ. Biribi te sɛ asɛ bɛrima, biribi te sɛ bucket a yɛdware mu, stove. Wɔn sɛ na ɛsi teɛ. Ɛwɔ sɛ wotɔ atɔ bɛntoa bɛntoa nyina wɔ sɛ wotɔ bi. Wotɔ atɔ soneɛ, tɔ fork and knife, table. Yɛ silver kakra wo da asɛn kakra bi. Ɛno yɛ wo bɛrima no. Knife. Wɔyɛ sɛ wototɔ bi biara wowɔ fridge, wowɔ television. Kokrowa. Nkonnwa bɛɛ mmiɛnsa bi wɔ dan mu hɔ a ɛyɛ neat. Wɔyɛ sɛ wɔanya wo ntoma porɔ a wontwitwa mu bɛsɛ nsia egu because wobɛtumi akɔware nɛ wo yere no bɛyare wo sika nyina ntɔ ntoma wanya pants dozen amono a wonyi so yɛ ɛno hyɛ baabi for years ahead wo singlet ɛne shirt papa bɛsɛ wɔ shirt bɛɛ 7 to 8 bi ɛyɛ mo ɛhyehyɛ na ayi mu odi ahake wadi aseɛ wowɔ bet difference bɛyɛ 2 3 ɛno yɛ mono wonyi so yɛ hyɛ baabi anka deɛ wonyi so no ho o woboa wo ho te asɛm no ye afei woapagya tirɛ ade ato hɔ woatɔ fotoɔ nyɛ sɛ ɔkɔware baa no na aka kyerɛ ɔbaa sɛ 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 deɛ mu ayɛ den kabɛyɛ akɔ hɔ fa hɔ kɔhwɛ sɛ wobɛnya kakra bi aba bi adidia te asɛm no ye. The same as lady, you need to prepare yourself before marriage. Nyɛ sɛ ɔfiti yɛ na wokɔ bɔ mpaeɛ na wone sɛ awurade sɛ bɛma wɔyi yɛ me kunu. I tell you sɛ bɛma wɔyɛ wo kunu no ɔyi wɔ dadi. Bɛma wɔyɛ wo kunu ɔyi wɔ dadi. Adeɛ bia ne hɔ a wobɛyɛ no a wɔde bɛkaa w'anum. Yɛnni w'asɛm. Wɔkata w'adagya so. Ɔyi ne dɔ adi kyerɛ wo. Gyeme so amen. The same as bɛma wɔnyɛ ɔbaa wɔyɛ ne yere. Bɛma no so di ɔbaa no ni. Ɔdɔ no, ɔyi ne dɔ di kyerɛ no. Ɛno na obi ba wɔ sɛ ah na wo yere wa ɔde aduro na ayɛ wɔ saa no. Nyɛ duro. Ɛyɛ the right choice because ɔyere ɛyɛ body. Bɛma nso mpadeɛ ne yere. Wɔde aseɛ. Nti mesrɛ mo mmabaawa ne mmeranteɛ a moasi so monyɛ very careful in marriage. Nyɛ ma nyini nyɛ me ne ne na wɔ hɔ ɛhɔ ano abasafo me nipa bi a me ne ne wɔ hɔ wɔn wɔ nipa bi ne ne wɔ hɔ wɔwɔ nipa ɛne ne wɔ hɔ na bia meka me se sɛ bonsam di wɔ nim ɛwɔ awareɛ mu a ɛntɔm na wonka sɛ matu no afiri mu no na wabrɛ. Nti mpratwe awareɛ da bia meka bonsam na di anim. Mpratwe awareɛ bonsam na di anim. Ɛntɔm na nka sɛ matu no afiri mu sɛdeɛ ɔnam naadaa kwan so bɛdaadaa wo wɔ baa na ɔdaeɛ no da bi wobɛtwa nkontompo to the end. Sɛdeɛ na nso wɔ bɛrima bi ne ne te a wogyaa no a wosi okura ne nhunu bɛrima da wo nso wotwa ntorɔ no wo nso wobɛtwa to the end. Hunu sɛ torɔ nyinaa nso agya ne bɔnsam. Te asɛm no yi. Nti mesrɛ mo monyɛ anifire ne ani da hɔ. Mmabaawa a moba monyɛ anifire ne ani da hɔ. Ɛna sɛ ɔware wie a adeɛ baako a monhyɛ no nso no sɛ wonya ware wie a friendship anamfo a nwareyɛ no wotwam. Sɛ woyɛ ɔbaa wadamfoɔ nwareyɛ na afei na abɛfa no adamfoɔ bio wofiri saa level hɔ wokɔ another level. The same as boy ne kɔ sɛ ɔnam fofoɔ na ma wadwene. Gyeme so ame. Mepatɔ woate deɛ mekyerɛ no ase. Ne kɔ sɛ ɔnam fofoɔ na ma wadwene. Sɛ wopɛ obi de no ayɛ ɔmɛntɔ anaa obi de no gyina w'anim sɛ advice a pɛ ɔbaa na ɛno meka no ha ɔbaa waware mfe 35 na ne kunu ware mmaa bɛyɛ sɛ nsia kaa ne ho na nsia no nyinaa gyae kɔ na ɔda so te aware ase. Fa saa ɔbaa no fotufoɔ kɔ ne nkyɛn na kɔpa advice in the marriage. Te asɛm no ye. Bɔ w'adwe mpɔ me nua baa tie meka no kora de akyerɛ wo sɛsei w'ani yɛ den ɛna bɛma no yɛ mɛyɛ no bi sɛsei akyim ɛnyɛ wo dea. But mafoto sɛm a mede bɛma wo ne sɛ adasa mu mmienu. Baako bɛte aseɛ na wadane kwasea. Gyeme so ame. Na wafa baako nso nipa su. Dane nsuo nwunu na moatumi di afra. Anyɛ saa mo ho bɛworɔ. Anyɛ saa mo ho bɛworɔ. Mobɛwu wɔ abere koro a mo brɛ nyɛ dɛn nso. Aberanteɛ nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ. Ɔnsiesie wo ɛnɛ futu sɛm a mede brɛ mu. Nyame yɛ adom ɔsɛ yɛbɛsɛ ahyia. Bye bye. Boss FM is everywhere.